Bus na ɛno na wo Kofi ho, please. Wosi obi de da yi ne okɔ campaign, ɛna deɛ mehu yɛ na meka. Sɛ saa nneɛma no ɛnfa nyi obiara hi, because nipa sɛdeɛ woteɛ no ma obiara hunu sesei na ɔte. Yɛni ha ɛna videos ɛbaa yɛ wɔ abere a na trailer asesa pickups a yɛa brand with Alhaji Bawumia ama a wɔn kɔ tena ase hunu sɛ adeɛ wei deɛ ɛyɛ extravagant, opulent and lavish Collins, campaign a meba ɔma mi nkasa, mi patro, mi nua, campaign a Ghanafoɔ koraa akasa tia. Eti ɛdeɛ na ɔsi yɛyɛ deɛ ɛsi yɛyɛ ne sɛ ɛna ɛsrɛ wo, wobɛkɔ delegates hɔ no, kɔpɛ baasi bi na wo deɛ wokɔ afa baasi no kɔsi wɔn no mu sɛ wode baasi no ba na mibisa sɛ baasi no na ɔyɛ ano saa de kɔ fie ana. Are you saying sɛ pickups no, Alan onya ntɔ pickups for the campaign? Ah, asɛm bɛɛ na yɛ ana wɔ. Ɛsɛ pickups, obi abɛtɔ pickup de ayɛ ne campaign. Alan Kyerematen no waba bɛka asɛm na wobisa ma no pɛ yɛ ana. Sɛ biribisa wo as campaign member. Exactly. So Kofi, deɛ mekyerɛ ne sɛ saa mischief no, politics of deceit no, we are wide awake. Ɛnnɛ baabi ɔman no aduru ɛne wiase aduru no, adeɛ kye adeɛ sa no, people are becoming politically, economically and socially inclined to extend that adeɛ bi akane na nka wobɛtumi ɛde aba abɛbiri wɔn ani so no, ɛnnɛ no woyɛ a obi ahu n'akyire. So what I'm saying is sɛ saa populism wei no, ɛno no delegates no are more discerning na wɔn hu n'akyire. Ɛna deɛ ɛwɔ dɔfoɔ nsɛm na yɛde ma. Eti sɛ deɛ ɛwɔ dɔfoɔ nsɛm na ɔde ma na Owura Kyerematen, sɛbi, oni aban mu, wafiri aban mu, rounds a wɔrekɔ no, ɛnyɛ taxpayers' money ɛna ɔde kɔ. Ne kaa wɔte mu ɛyɛ ɔno ara ne dea. Ne nkurɔfoɔ a wɔn di n'akyi no, obiara ni hɔ a sɛbi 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 ɔde ne kaa ko so sɛ yɛn fuel ne free. So what I'm saying ne sɛ ne deɛ kakra a ne nsa bɛso soɔ no, ɔde ɛne n'ani so adi hu no, ɔde abrɛ delegates adan. Sɛbi, sɛ ahemfo kyini ebi di dabi akyi, ebi di dabi akyi. Ɛyɛ dan a yɛwɔ electoral area coordinators, yɛwɔ constituency executives. Megye tom sɛ deɛ bi a polling station ni nsa bɛka no, ne chairman, constituency chairman so ɛnya saa. Ɛyɛ dan a partyfoɔ no yɛn a yɛte saa deɛ na wase. Na mmom sɛ wo bɛka sɛ asɛm na yɛbɛdie, message na yɛbɛdie, na obi baa wama wo 200 nti Alan so aba nti ɔno nso ma wo 200. Sɛsi a wama yɛhunu sɛ ɔno no deɛ no yɛma ne 200 a na ɔbɛto ama Alan no, sɛ memahu n'anim ne ankasa mɛmomo no sɛ ɔnye ne duru a ɔnto aba no ɛfa ma Alan. Wobɛ send ne momo. Mɛ send ne momo sɛ eduru a ɔnto aba no fa ma Alan, because you see, ɛba se a ɛma democracy a yɛreka ho asɛm no na ɛɛtɔ fam. Now it's becoming like democracy for sale, sɛ wamma me sei a menyɛ sei. But the guy na ɔkasa no, ne werɛ fi ne ho sɛ ɔyɛ delegate no, ɛyɛ delegated power, ɛyɛ tumi a yɛde ahyɛ ne nsa no, party ne de ahyɛ ne nsa no. Ɔnyina hɔ ma ɔno nko ara ne ho, ɔnyina hɔ ma 200 Ghana no o, ogyina hɔ de ma beebi a ɔmaa ne as polling station executive no, saa household egu n'akyi no, wɔn a wɔbɛto aba, NPP sympathizers a yɛkɔto aba a wɔto ma yɛn wɔ saa polling station hɔ no, yɛfa sɛ averagely nipa 500 no, ogyina hɔ ma wɔn anaa 1,000 no, ogyina hɔ ma wɔn mo. Ɛno nti nka ɔgye 200 Ghana no, the best thing ya ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔ consult wɔn mo sɛ, ne nua, yɛkɔ akɔto aba no a, wɔn ɛna mo pɛ na wodi Kofi asɛm a meeke, delegate bia a ɔyɛ saa survey a meeke ɛka ne pain sɛ nokorɛ, beebi a ebɛkɔ bia, Nkran yɛ nam yi, beebi a ebɛkɔ bia, tokuro bia mu, ghetto, market, workplace bia bia fɛ bia deɛ, absolute majority no ɛka ne sɛ mo anfa Alan ama yɛnto aba no, ɛno yɛ NPP foɔ. Ɛno bɛtumi ɛde apathy kɛseɛ abɛha yɛn. Two, ebi mo nso so, wɔn nso so wɔ the other side ɛka sɛ with Alan we will vote for you. Ɛnɛ sɛ yɛ time mo eti no, Kofi, party foɔ no, wɔn ahunu nea ɛrekɔ. Ɛno nti na wahwɛ a Greater Accra, Owura Kyerematen rounds a wɔrekɔ, hwɛ constituency chairman no, hwɛ akokoduro a ɛwɔ wɔn mu a wɔn nyinaa de kasa, hwɛ asɛm a Odododiodio chairman no kaeɛ, hwɛ Ayawaso West Wuogon chairman, Ayawaso Central, Ayawaso North, Kofi, hwɛ all the videos na hwɛ nsɛm a all the constituency chairman no, hwɛ nsɛm a wɔn ka. Obi ase, papa no. Na nti ma me wrap up on the discussion. Bo nti mo bɛ review how much you give to the delegate ana? Kofi, sɛbi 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 sɛ election is a process, it's not an event, ana meboa? Good. And ɛnyɛ 100 Ghana, 200 Ghana ɛna yɛde bɛkyekyere Ghana. Ɛna ɛnyɛ 100 Ghana, 200 Ghana ɛna ɛbɛma NPP delegate bi wanya ne ho. 200 Ghana na wɔreka no, Kofi, ɛyɛ obi sika ɔde ma delegate bi di a owi a ɔde ɛma n'adamfo bi sɛ gye kɔtɔ credit anaa ɔde ma ne ba. Ɛyɛ just a day spending. Ɛnyɛ sika bi a ɛwɔ sɛ, but ɛwɔ one, deɛ edi kan, ɔdɔ ɛkwan so. Two, yɛn daakye ɛne sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛpɛ sɛ ɔman no nhyehyɛeɛ ɛkɔ no na ɛho framapa no bɔ yɛn ni nti no, ah, na sɛ mímí soso mi nim rounds a yɛrekɔ no, Kofi, yɛdu yɛdu Bukom Boxing Arena, minim delegates a wɔn ankasa so ɛbaa Team Alanfoɔ ne hɔ ɛkaa sɛ ɔpanyini kakra a yɛso yɛpɛ sɛ yɛde support mo campaign yi, ɛno so ka ne sɛn? Ee, wɔn mo tua sika maa mo? Wɔn tua sika de maa yɛ. Ee, Collins. Tua sika, me na meka kyerɛ. Adabraka. Me aha, ɔhun sɛ ɛyɛ ɔnwanwa, wɔn sɛ ɛyɛ ɔnwanwa, ah, wɔn sɛ ɛyɛ ɔnwanwa. Ee, ɛni adeɛ no. Mesi aberanteɛ baako, Nana Kwadwo, ɔwɔ Kɔle Klɔte, ɔyɛ polling station chairman. Ah, ɔsi sika a yɛyɛ aboaboa ano a yɛnso yɛpɛ sɛ yɛde ma, and I was shocked. Ɛna me kora meyɛ sɛ, oh, ɛnyɛ yi bi ma no na na nada na wo encourage wɔn sɛ ɔsɛn honourable na me koraa na me wɔ hɔ. There were other people sa na wɔn wɔ hɔ. I see. Sɛ yɛpɛ sɛ yɛde, you see, nkurɔfoɔ ɔn ebi mu wɔ abadayɛ, ɛna ebi mu wɔ nkayɛ, ɛna ebi mu hwɛ papa no bere a wabere ne nneɛma a nnipa no bi ɛde n'afa mu wɔ party wei mu, na ne nyinaa akyi Nyame nku no na ɔte aseɛ no, ɛyɛ wɔn fɛ kɛkɛ dodo. Hwɛ, Awurade kasa na nnipa esu. Ma yɛn fɛ si a. Ɛnɛ osɔre yɛ na mene sɛ nka saa video no ɛna nka wode bɛto wɔ studio hɔ na nka wɔn a wɔhwɛ wɔ Facebook, wɔn a wɔn tie no baahwɛ deɛ wokɔkɔ fa de baayɛ. Ɛdeɛ mi hu yɛ ne sɛ ɔmo sɛ ɔno ɔmo hwɛ sɛ deɛ ɔmo wokɔfa de nto. Baayɛ a wɔfrɛ ma nɔpɛ yi ɛma me kasa ɛ deɛ nipa dodoɔ no ɛɛka no deɛ, Kofi ayɛ silent, na emom aberanteɛ wei deɛ no, ɛno na Kofi akɔ akɔfa de aba. Oh, bra Kofi. Oh, Collins. Ɔdeɛ me de mekyia mo nyinaa. Yɛn fɛ si amedase. Collins Osama Kwara mo tẹ̀lé nka no.